NPP atena akonnwa so wɔ ha 8 years, wɔn sɛ obi ahwee. NPP atena akonnwa so 8 years, wɔn sɛ obi ahwee. Wo saa de na asɛ ne bra kwan so ayi ɛdesɛn yɛ ɛdesɛ sɔm roundabout ɛna akyɛ anwene ne sisi hɔ no, ɔmɔmpanin nyɛ ɛho adwuma. Wo sɛ ha na meba abɛsɛe no, meba abɛsɛ Sumaila din kyɛ sɛ wɔkɔ data wɔ ha. Mempɛ no asɔre no, mempɛ asɔre no nti no meba abɛsɛe no. Ɔmo de wagya Nyame asɔre, ɔmo sɛ ɔmo de wagya Nyame nnome no. Ɔmo sɛ ɔmo nkɔ so me ka sɛ ɔmo sesa saa berɛ wei. Sɛ woyɛ common sense kɛkɛ, wonim sɛ saa berɛ wei deɛ ɛtɔ school books, saa mmerɛ wei deɛ nkurɔfoɔ de ɔmo bɛkɔ school, saa mmerɛ wei de akɔ sɛ nkurɔfoɔ nneɛma. NPP atena akonnwa so 8 years. Alright, abusuafo, Nyame hyɛ bi me din di Dogoku Artist na ha yɛ Ghana Nsɛm TV. Mɛsrɛ wo sɛ wobɛ subscribe to the channel no na fa w'adwenkyerɛ bra wɔ comment section. Nyame hyɛ wo bebree. Abusuafo, ɛnberɛ a bɛsi ɛnɛ, NDC foɔ ɛɛhyɛ power wɔ ɛwɔ country wɔ mu papapapapapa. Ɛsi awofoɔ se ah, NDC aban mo bɛ bubu yɛ nneɛma, mo bɛ pa mo yɛ efi ɛkwan ne nkyɛn a mo antumi anyɛ solution biara nto hɔ ɔma yɛ sɛ yɛnkɔ na yɛnkɔ nyɛ si. Ɛberɛ a monim sɛ ɛnɛ sukuufoɔ abie sukuu, nkɔla ɛɛkɔ sukuu, nti sesie no a nkɔla bɛkɔ sukuu, wɔn wɔ books tɔ, wɔn wɔ feeding fee tua, wɔn wɔ school fees tua a, sesie no a mo bɛ afi na mo ba bɛ bu bubu wɔn nneɛma. Ɛkyerɛ sɛ NDC government nankasa no, wɔn yɛ very very wicked, very very wicked. You see, sometimes you see, sometimes when we are talking to people in opposition now, mbɛgye sɛ bi a because of politics nti na yɛka saa asɛm. Dabi, wɔn ankasa dwen ho sɛ NDC aban ɛyɛ dɛn na NDC ayɛ a wɔn fi abɛm kra saa de no da so yɛ adwuma. NDC aban ɛdɛn na wɔn ayɛ a wɔn fi abɛm kra saa de no da so yɛ adwuma? NDC do not think about you. Wɔn deɛ, wɔn paa ne sɛ power. Wɔn nya power no bi a na asa asa. The NDC, go and check, check, check record no ba. Yɛ kasa kyerɛ mu a wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛtie. Abusuafo, wɔn ayɛ nkɔhwɛ videos na ɛ ɛ ɛ ɛwɔ hɔ na mmra ɛba yɛ bɛto aso. Ɛmi hyɛ. Meka no ɛno no, NPP constituency wɔ yɛ NPP constituency. NPP atena akonnwa so wɔ ha 8 years, wɔn sɛ obi ahwee. NPP atena akonnwa so 8 years, wɔn sɛ obi ahwee. Wo saa de na asɛ ne bra kwan so ayi ɛdesɛn yɛ ɛdesɛ sɔm roundabout ɛna akyɛ anwene ne sisi hɔ no, ɔmɔmpanin nyɛ ɛho adwuma. Wo sɛ ha na meba abɛsɛe no, meba abɛsɛ Sumaila din kyɛ sɛ wɔkɔ data wɔ ha. Mempɛ no asɔre no, mempɛ asɔre no nti no meba abɛsɛe no. Ɔmo de wagya Nyame asɔre, ɔmo sɛ ɔmo de wagya Nyame nnome no. Ɔmo sɛ ɔmo nkɔ so me ka sɛ ɔmo sesa saa berɛ wei. Sɛ woyɛ common sense kɛkɛ, wonim sɛ saa berɛ wei deɛ ɛtɔ school books, saa mmerɛ wei deɛ nkurɔfoɔ de ɔmo bɛkɔ school, saa mmerɛ wei de akɔ sɛ nkurɔfoɔ nneɛma. NPP atena akonnwa so 8 years, wɔn ayɛ mbɛdoma kwan saa kɔ ahwea kwan nyina, wɔn dɔgye bibiara, wɔn asɛ obiara bibiara. Mosque mo ɛsɛ ɛsɛ ɛ mosque so ɛwɔ hɔ nom no, nkramofoɔ asɔre, wɔn dɔgye dɔgye ɛso na wɔn nya nkramofoɔ, wɔn dɔgye ne nyinaa container hɔ, wɔn dɔgye container biara. Sɛ nnɔkora yɛ baako pɛ a, Nyame bɛdi wɔn asɛm ama mo ɛyɛ. Abusuafo, asɛm no ɛ very very sad, very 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 sad. Question na ɔbɛ sɛ yɛn nyinaa yɛbisa yɛn ho no sɛ, ɛyɛ dɛn na sɛ NDC aban ba power na target no ɛyɛ Akraman mu, Ashanti Region dodoɔ ne Ashanti Region attack nyinaa, nneɛma a bɛsisi nyinaa no ɛhɔ na ɛfi? Why is it sɛ ɔmo ba abɛn mu a, they leave Volta Region, ɔmo nkɔnyɛ hwee wɔ Volta a wɔn hu sɛ ɔmo nyɛ like gidigidi bia wɔ hɔ nom, ɔmo stronghold, ɔmo nyɛ saa nneɛma no, but ɛba NDC nya ba bim sei na target na ne Asantefo, Ashanti Region? Ɛno na yɛde bia yɛ me ka kyerɛ mo sɛ NDC, woyɛ NDC ni a wowɔ Ashanti Region, wɔ sɛ wodwi ho, wodwi ho yie two times. One, woyɛ Ashantini, wowɔ Ashanti Region a wotu aba ma NDC a, you should bow down your head in shame. You should bow down your head in shame because NDC aban don't think about you. NDC ba abɛn mu a, mohwɛ the kind of disrespect a ɛba Asanteman mu, mo kind of mohwɛ the kind of disrespect a these people have allowed people talk to the Ashanti Region people like ɔmo ne mu kasa anyhow. NDC ɛba ba gbemti saa pɛpɛpɛ na ɛsi. Ɛno ara na yɛhu no. Ɛno ara na yɛhu. Nti sɛ wowɔ Ashanti region a, wohu sɛ ɛnɛ PZ hɔnom yɛapam mu nyinaa. Wohu deɛ ɛkɔ so wɔ PZ ɛnɛ. Yɛapam mu nyinaa without notice, yɛanka hwee ankyerɛ mo, yɛampɛ baabi foforɔ so mma mo sɛ monkɔ ɛberɛ a wɔn nim sɛ this is the time a mokɔ tua school fees. This is the time a mobɛtɔ books. Mo ba wɔn nhwɛ saa nneɛma nyinaa, wɔn bɛbubu mo nneɛma, wɔn bɛbubu no. Mehu video bi a nkɔfo kra na wɔn wɔ store no mu a yɛ still na wɔn pɛ sɛ wɔn bubu wɔn. Ee NDC foɔ ee NDC foɔ ɛsi ɛdu nketiafoɔ ɔfa kɔka mo ma ne nka mo hu mo abrabɔ a mo hu mo abrabɔ a mo bɔ no kurom a mo hwɛ mo hwɛ ɛsi ɛdu nketiafoɔ no mo hu de wɔn kyerɛ ee amanfoɔ agye bo si o nkurɔfoɔ mma abie sukuu o. Hey! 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 Oh, Awurade! Obi hyɛ mu o! Oh! Oh, Awurade! Awurade! Nnipa hyɛ mu o! Ee, ɛsi edu kɛseafoɔ. Ɔfa kɔka wɔn so ma wɔn ɔn. Ɛha yɛ Kumasi PZ. Wosi wobɛtu yɛ a yɛabrɛbrɛ abɛtu yɛ. Yɛ yɛ ɛha koraa yɛnni dwuma biara wɔ ha why? Mo na moaba modi dwuma mommra mmɛtu yɛ why? Yɛtwɛn na ɔkyena wɔmmɛtu yɛ why? Zuba, na yɛwɔ tu a yɛyɛ nkɔ. Ɛnokorɛ deɛ why? Otu wɔn nkɔ. Yɛnni baabi a yɛkɔ. Na ese ɔsɛ ɔde mɛmɛ bɛbɔ mo nti ɛbɛyɛ dɛ aka sɛ otu wɔn nkɔ. Ɛneɛ yɛn nyɛ yɛbɛ face no. Ɔfa mɛma no mmra. Yɛbɛ face no. Yɛbɛ face no. Kye sɛ otumfoɔ na ɛbɛtumi atu yɛn because n'asase so na yɛtena. Wo deɛ wo se police koraa wonfa nyɛ adwuma wo de mmarima na yɛyɛ te yɛyɛ mmaa. Sɛ wɔde mmarima na ɛba ɛna mmarima nso na wɔba abɛhyia nti ɛno deɛ mmarima tu mmarima sɛbi o yɛmfa sika yɛmfa tuo sɛ wɔ sɛ wɔde mmarima na ɛba wɔn mmaboa ne a yɛn nso yɛwɔ hɔ yɛn nso yɛayɛ awɛn yɛtwɛn wɔn. Na sɛ metɔre na baba bɛsi me so a, nyɛ nipa na ɛtɔ ba ma wɔn baeɛ. Nipa na ɛtɔ ba ma wɔn baeɛ, na wɔn mma boɛ mfe na nkyɛn ba. Na wobɛpam yɛn a wo so wode asogyafoɔ na ɛbɛpam yɛn. Yɛyi kwan na anka wo dan a wose kɔ ara no tene. Enti sɛ wobɛpam yɛn a, na kyerɛ sɛ korɔno no a yɛnkɔbɔ korɔno anaasɛ yɛnyɛ dɛn? Ɛɛ ɔka bi kɛkɛ, ɔdwa n'anom. Ɛnyɛ ɛno na ɛhia yɛn, deɛ ɔka no ɔbɛbo yɛn nanso so yɛbɛkɔ nso ama no ahwɛ. Ɔbɛpam yɛn. Ɛyɛ 4 years a ɔnwene ho, ɔntumi nyɛ hwee, yɛnsuro no. Nti ɛdeɛ yɛnsuro no nnɛ, nsuro no kyena, ɛna adeɛ kye a mpo. Ɛnyɛ adeɛ yɛbɛtu nnɛ atu kyena. Na esi a wo sɛ bɛfa me yɛnkɔ didi wɔ he? Adwuma yi ara so ne yɛyɛ didie. Meka sɛ ebi koraa wo maame bi koraa wayɛ bi pɛn a wɔde ahwɛ wo ama wakɔ sukuu. Yɛne no nyɛ adwene o. Obiara nte ne nkyɛn nkɔ sukuu wɔ ɔman yi mu. Obiara nso nyɛ n'akwadaa. Na me ba aberewa, mɛdwale m'abɛdwam ɛrebɛpɛ deɛ me ne mma bɛdi ase merebɛbɔ wo. Ɔnyɛ dwa no, ɔnkɔyɛ kuro furo mu deɛ no, na ɔnwie aha nso deɛ no, phase 2 no. Wɔyɛ no nyinaa ma yɛ a yɛbɛkɔ. Ɔntumi mmabu obiara wɔ kuro yi mu. Obiara nyɛ ne ba. Obiara nyɛ n'akwadaa. Obiara nte ne nkyɛn nso nkɔ sukuu. Ohun sɛ sɛdeɛ podua anka nantwie to no, saa na akɔmfoɔ nso a ɔde yɛ nyankomade no ɛnka ne to, na sɛ ɛnka ne nsam. Obi na ɛbaeɛ na wɔkɔ no nso abɛntoɔ no nso bɛkɔ. Koraa. Kwakagyam nso wanka ne yie koraa. Akwasi Agyeman baeɛ no, ɔno ɔno ɔbuu nnipa o. Na Akwasi Agyeman wɔ wɛn? Ɔno wa ɛm sɛ wanna anwene na ɔka saa asɛm no. Nsɛm nsɛmhunu ɛna ɔka kyerɛ Asanteman. Mesi hu sɛ nsɛmhunu. Ɔno a ɔno ɔka saa asɛm no ne maame ɛkwan na ɔtɔn adeɛ na ɔrehwɛ ma no wie sukuu. Ɛna ɔnya baabi agyina. Akora mpo Nyankopɔn bɛtua ka because ɛkwan na maame tena hwɛ hɔ ama wie aduru saa mpɛmpɛnsoɔ no. Gidigidi deɛ yɛmpɛ gidigidi deɛ ɔkɔ sɛ ɔba a ɔbɛkɔ yɛbɛtena yɛyɛ adwuma no yɛayɛ. Yɛn deɛ yɛnim sɛ NDC ba no yɛatena kwan ho na yɛnim sɛ NDC ba no bɛbɛtu yɛn nti sɛ ɔbɛha yɛn ne a 4 years data ha yɛn ama ne mma biom. Mma a wɔte basement nyinaa, motwa tekiti ma wɔn. Mogye wɔn aprapra sika. Enti sɛ baabi a wɔte no nyɛ a, adɛn nti na atwa tekiti ma wɔn? Adɛn na atwa aprapra sika ma wɔn? Wɔ bebree bɔ korɔ no ba ɔbɛ force la na ɔbɛnya force adwuma kakra ya na korɔ no no wagyae. Bebree nso firi prison ba na ɔba na ɔbɛhu force adwuma no na yi nneɛma no mi na kɔma no a na wagyae. Sɛ wobɛtumi a mema mmiɛnsa, wobɛtumi sɛsi a ɛbɛyɛ dɛ mama nkora no adidi. Wɔnya aboterɛ ma yɛn. Mo wɔfa maa mɛsi yɛ so na wɔmɛboro yɛn. Yɛsɛ busa wo nna a ɛnɛ dua ɔsɛ si so dua sɛ asɛm no waka na wontwe nsan na wontwe nsan deɛ a yɛte kurom mu a yɛhwɛ anyɛ boase o ɛboase na ayɛ kɔnka Kumase deɛ daabi wokasa Zuba yi kɔtɔkɔhene din firi mu. Wɔmɛbo yɛn, yɛretwɛn no. So ɔwɔ ɔwɔ ɔbaa wɔ ne fie na ɔwɔ ni wɔ sedeɛ a, wɔmmo wɔn, ɔbo wɔn wie a wɔmɛbo yɛn. Wankasa ye, wankasa ye. Wɔnkasa yie because ne maame wom, ne papa wom, ne nua mo wom, ne nua mpanimfoɔ wom. NPP aban baa soɔ, Ghanafoɔ na mo se wɔnyɛ. Ɛnɛ deɛ mobɛhu NPP so mfasoɔ. M'asɛm ara no no. Ɛnyɛ deɛ ɛbɛtu nnɛ na ɛkyena. Yɛte ha yi ara na yɛdidi, yɛnni baabiara kɔ, ha yi ara na yɛbɛdidi saa. Sɛ ɔno pɛ sɛ ɔbɛtu yɛn a, yɛn deɛ yɛbɛpamo no afiri ha. Na mete ha yi, na sɛ ɔba a, wobɛbo yɛn nea wode hwɛ dɛ m'atifi aduru yi. Nti woara bɛgyina m'anim wobɛtumi de aba abɔ me, anaa wobɛtumi ayi obi sɛ ɔmmɛbɔ me? Ne maame mpanimfoɔ no sɛ meyɛ pɛn me kunu awu wotu me wobɛma me twɛpɔn ni anaa anaa bɛyɛ me da anaa me ɛkɔm ɔyɛ anaa mɛdɛ no madidi nti wɔn hu.